Emra Akyem Manso hino no kura na ye Benkumhene e wa Akyem Kotoku na nanama tran konwa akache Obrempon Sintimpoku a wotoso miensa de adehwede mu de ato Ghana mampanyi na nado danko akufuado eni Africa no so afa wono no hwe ahensie e na afa ye som ho ensem so Steven Asamoah Boateng nim se wasrada mentebe wase amade komende so ne beye emfie aduoni ni ahensie ene ahintuo ho nsem wo ho no mo no wonhwe na wonsisi ohino wa Akyem Manso Obrempon Sintimpoku otoso miensa ede ato aban anim se adaroma womre mu se beye ahensem asori be se emfie aduonu ni a amampuntu aka ekire no wonsisi emfama wo mo ochim se fribra okofro bo agema atafuo otoso enan ehwere ne nkwa emfie be se aduonu enso echinie no asomdwe ema wo nkuro ni muda ode sanse mu etu dwo wabra ode Dr. Joseph Obemba ya wo ye lecturer e wo Department of Communication Ghana Institute of Journalism ye nei Unimac esi so sesa na hene wa Akyem Manso ewo asene manso akroso mensene emo ahensem no nesa asem ewo ho e ha bi papa esa ban o hwe hu asem na woka na emse uradi di mun na nanu ti e ma putu ka kira e putu de aka kire bebre Kotoku ha oda oba putu aka ahensem ni asasem oda putu aka kire enwachi enasana hene ya sese odinasi akonwa so na Obemba achirichi editu dwase owomu nkwamu de omanfo hwehwe woni ho no opeye ede ama wo mu se beye mpuntu beba won kro no emu me teacher ni me lecturer enti mansuman yewo secondary school ha Legon Crowd Center ba for mature students enti media ni se meboa kroma for mofra omo wa school GHS SHS no mo ko university ana omo mpa sabe omonyi na school no ment menya bianko na sisi ya no distance education aba mpeso me no omo na mpeso mbo nti teacher no addition me no teacher na emom so Obrempon de adwuma ma me se memra manso na ahweaman na ye mehwe ye mpuntu ho adwuma nti me botane mpuntu adwuma na se me ka se me so me teacher ni nti no se na be ya nkola so omo so betumi akoso na ina de abo ama so